mesira se wo ye oba warefo a ene ma mentufo efo a mede ma mu nyina ne se oba warefo emfa wo kunachi oba warefo bia se wo kunu so obefa wachi 10 times a emfa nachi emfa hisem abufuo emfa wo kunachi ene metufo nemom ensunsuaso na ma akwa wo so nti a ene metu ma efo no enkanka ne ma warefo no se wo twempena a wonka ye ho awarefo na metu omofo ne empra twe no nya enyandi mu wa awrade anim enti wonka ho enti de mo pesa mo yam ho bia mo nya mo ho en de mo amasam na emum oba warefo a bema aba ofie na wo besere waware na abusua mienu nyina atena se na yaka se oba bema ade ni sika ne niamma enyina aba abeduru no aka kire wo se oba yi me be hye wani monyam na yaje ne nsa na watene wate ase se maje ntoma maje niama ebi wo kra mema no ebi branka sa na yetimi abaye yere ho ade ebi sedie siti anisuo ene penten kwansa na watumi abaye ne yere ho ade me pa cha wo ba memfa bi efri se ene monyam hye no wukunu hu nse kim wo mpena mesira wo begya bia bra bi na wo ma ne wokoda ye no me pa cha no ware wa enye yiye obefa wo bi keke one wo beda keke wo hu se wukunu agya wo waware ya wani monyam hye ne kosuru nti na wo hye da abembe wo abefa wo kwa abese wo wie na wonyem wo wie se kim a ebeduru mmere bi no wukunu beba be ye di ye ne die ne kwa de se de mesenka wukunu wo wuto ho na ye be ye di ye ne me pa cho ba warefo o ye ba be ye odi ye ne ye wia ye nim se wo ni wukunu na wo ye asanyo no a na nso ye be wie ne ba no enye wukunu dia pa cho nso sanso ye to so tu no wo ba hunu kombia ebede wo be ma bia nim ne yere be ma bia na ni atie na wo suro nyame bia onim ne yere wafa mpena kura wo suro ne yere ababa wa wonza ne be ma ne hye dem wo no ne yere fra no na oda wo so enso peke ko no oda wo so na enso wo peke ko no me yere na afra mi wa peke ko no e kire ebu a emu eduro a wo de ama ne yere oba warefo mfa wo kunachi